the new National Executives of Car Rental Association of Ghana. Aura Michael Sapon, St. Michael's Car Rentals Airport. Odio menu. Yeah. Otumfuo chairman Adaroma ento Yewura anim. Me amijra here from Michael Sapon, St. Michael Car Rentals, Kumasi Airport. Emsem fie bebre ni na medi dwumadie na Nyankopon Adaroma. Me de asum Yewura enso 20th anniversary. Dwumadie bi a wose medi de boa Yewura, medi e de boa. Yewura Adaroma ena menya baabi e tena. Na sabre adrum pempenso a ya shaman munyam na wase meneme dom executives yeba ne yebesre Yewura inshira na odi shira na adwuma no etre ekonanim na ye kese nti yeba ya meneme executive ne ye odi mesuei eye wowura na adwumadie no kuta no se to CRAG ono na no ye president a odi dwumadie no chairmansa oye CEO ewo Yorks Car Rentals ewo Accra etosu biamu ye ayite ono na oya me vice president current vice president ono nso ye CEO eye New Plant Car Rentals ewo Accra na otosu biam Emmanuel enso eye CEO ono na oya PRO edema eye newly executives no ono nso EPA CEO Car Rentals ena Samuel Dakwa enso eye yen treasurer ofri takrade ono nso ena owo new executive ekra yen sika esem enyina ena yawo lovely enso senanu ono nso prestige leasing ono na oye CEO ewo ena Emmanuel Sapon Dr. Emmanuel Sapon ono aye meyemu ba oye medical doctor na Wadaroma owie osom wa ha oye adwuma nso ewa ha ena yawo Theophilus ono nso na okan ho IT department na Wadaroma kakra wonana mepese mekane se waboa yen ama dwumadie yatimi ama Ashanti region ene abenya president Car Rental Association pebebre nkran ena yepe titra ayana ewo na ade ba kwa mepese mekane se ebra metra madwuma no mode konkran no enuma bebre na se wo motra wo mohie mo konkran no mo yi wo headquarters e de konkran na so St. Michael de me headquarters e da so Kumasi esan se me dwen asantema ho mepese Yewura anso dwumadi a odibo asantema e koso enti me da so e de me headquarters wa ha ti me hye obi ankran se ma yenya ye bie dwumadie ne etremu a yenye ye dwumadie ne tri enya den emfiri ha yem koso mfansha ha ne entre dwumadie no tinana ye baaya yenso ya amane saa Wadaroma se ene eye okude sa ade efe ene ye de ya ne hamper sabe nana noma bebre na wo mu eno achi nso whisky adaka nso eno achi obo mu ade Boamadia sabe Yewura asante hene ede ena na hema enso ede ahemfonso ede ene yewo achiamenfo enso ede akrachefo enso yede bia bra wo mo ahenkwafo enso ewo mo de ewo boamu ana security for a sabi wo mo bo na na ho ban so wo mo ede enti na Wadaroma wonananom ye baaya na unhira na epese ye beji di free ho na dwumadi a media no so be kese ne kura eye 25th anniversary no so no wonana beta wachi me ne me dom ene madwuma yefo nyina ne aboa amadwumadi na be ye kra behwe ye baaya na ya manesia no Mira Mr. Bro, Onana Sapon, Adaroma said you was saying, he said, Nijuma Wodia, said be Bruka, I the man high,
ɛho dwuma na odi wadi dwuma yi mfie bebree na wɔsɛ wadaroma na wama no baabi a wɔteɛ ɔyɛ adwuma wonhyira ɛna ma no ayɛ adwuma a nnɛ wɔde aduru deɛ waduru yi wadaroma wɔsɛ akɔduru baabi a yɛpagya no sɛ Ghana nyinaa yɛpɛpɛni na ɔbɛda no a ɔno ne yɛyi ne sɛ ɔmmra mɛda no panimfoɔ a ɛkeka ho a ɔmu deda kuo no no sɛdeɛ ɔda ɔmu nyinaa adi maako maako no na ɔna na wɔsɛ waa wonhyira enti deɛ ɔbɛtumi biara na ho ɔde mfa mu ɔno nso ɔbɛyɛ de asom sɛdeɛ wodi wo mfie aduonu wadaroma wɔsɛ ɔsom deɛ na ho ɔde bɛtumi biara na saa berɛ ɔsan gyina ha a wɔhyɛ bɔ sɛ mfie aduonu no mu edi wɔ anim yi so ɔne ne mpanimfoɔ a ka ho ne onuanom yi ɔmu ahoɔden mu ɔmu nimdeɛ mu ɔmu biribia ɔmu bɛtumi ɔmu bɛyɛ de asom ama biribiara kama biara no ɔhyɛ bɔ sɛ wadaroma ɔbɛyɛ nti sɛ woba wonana wɔnyɛ diberɛ ati sɛ a wɔntumi mfa nhyɛ hɔ ɔba no abɛda wase na wafrɛ ne mpanimfoɔ nyinaa aka ho sɛ na ade twa toɔ awukude yi ɔba na wadaroma waba abɛda wase wɔsi nipa pii wɔn mu di dwuma na sɛ wɔn kɔ wɔn anim a bi a wɔwɔ kumase na wɔkɔduru nkran na wɔyi adwuma ne ti na wɔde kɔ nkran hɔ wɔsi wɔn nhyira nti wɔsi ɛma saa da wɔbi adwuma no wɔatrɛ mu kɔ nkran nso ne headquarters na sɛ adwuma ne ti no ne deɛ da so wɔ kumase ya sɛ bɛyɛ obetumi de asom ha na wasom so mpa nti wadaroma wɔsi wɔn na ɔbaeɛ a okura ne nsam hampa yi nsa ahodoɔ yi afei whisky adaka wadaroma ɔbɔ mu adeɛ na asante ma bɔ mu adeɛ na nanom kumasefoɔ ɛbɔ mu adeɛ wakyeame bɔ mu adeɛ wakrakyefoɔ ɛbɔ mu adeɛ ɛna wɔn henkwa nso ɛbɔ mu adeɛ onana sapɔn ɛna abambɔfoɔ nso ɛbɔ mu adeɛ wadaroma onana sapɔn ɔne onuanom yi baeɛ a deɛ ɔmo ne ɔde bɛdi adeɛ ne n'eburu nananom wɔn yɛn pere car renters fo yɛ yɛn pere wɔn nom yɛn pere car renters fo yɛ zom zom yɛwura se montie na mohu sɛ ɛwɔ mu sɛ adwuma ɛna moyɛ deɛ nanso ade a monhyɛre nso paa ne sɛ dwuma mu die no mudi de boa Ghana man Zion zom yɛwura se mo dwuma mu die no obi a ɔbɛbɛ ɔman mu sɛ yɛ ahɔhoɔ sɛ fa nipakuo asu ahodoɔ nyinaa so mbɛkɔ baabi a mo ɛna mudi saa adwuma yi de som wɔ no mu zom yɛwura se nsrahwɛ a bronika sɛ bɛfrɛ no tourism no ɛfaa ne kɛseɛ gyina mo so zom yɛwura sɛ ɔhɔ a ɛba ɔman mu na mo ne ɔmo te mo kaa anim a nkɔmɔ a mo ne ɔmo bɛdi baabi a mo de ɔmo bɛkɔ ɛno na bɛma n'ani agye na ɔho sa mpa Ghana ɛyɛ kuro pa ɛsɛ sɛ yɛkɔ mu nsrahwɛ zom yɛwura sɛ afutu a ɔde ma mo ne sɛ monyere mo ho na montete nkwalaa no a ɔmu kura afidie no ɔmu ka hyɛn no yie ɔmu kasa dɛ ebuo anidie a ɔmu de bɛma nipa a ɔmu afa ɔmu no ɛno na ɛbɛboa ama sɛbe Ghana nso nkɔ so aba zom yɛwura sɛ ɔdom ase papaapa onim sɛ mmerɛ bi abɛsene nkɔ sɛ wɔdi ne na wɔhyɛ fa a sɛdeɛ moboa no saa na onim na ɔwɔ awerɛhyɛ mu sɛ deɛ di anim a ɛbɛyi so mobɛyɛ no maboa ma biribi ayɛ kamakama yɛwura sɛ ɔdom ase ɔhyira mo paa monkɔ ne wura nhyira mo Royal Golf. What?